Erefo papa bi a mohwe free chichi ni mencheye ye mamu nyina atenase mmako aba ede mo banyansapo kasa mfanyine so mosomfo ye tenase sei na enyansapo de a na ye madwemba kwan so e na ye besane enu nti ne niye abo bi kente papa bi mu nyuntome mu a metutu atatai na mababa betenase ye ba ne abesua de na afeyi yetimi akoyanim e wo ya Asante mem ye Ghana mem ya mamre ya emu amane ene ho ene ma no yetimi asua ebi ene nana asa ba be kan yensa ye ko na afeyi yasa akwa akosua de ti yenko na yenkoma nana akwaba nana kwame ye mo akwaba mejimuso obru na umpom tesei nyame adom abusia mo hwe emre kakra ne de ya na ya twena bere pa ye twa na ye ya na yesi ye bekwa kowura mu e wa hemfie ni akorefe ahodo no abusua age ye nsem sa nya de ketwa emu nkyiremu edoma ewom pepia nkoma ene wo mudwumadi a won mudie sa ne nyina aka ho ene ma santeman eya santeman ampa sante kotoko kan se aboa ne be ya aboa nyina no efiri ne ntakra ene yi ya twa baba bedru la show no ahakele baba bewu na se ne ebefa so ebekum kela eno ho adesua ne ebesua Akyeame anasa Akyeame feku no eno nene yewramu yi nana aya ede ne Akyeame ana Akyeame feku wachemene ono na tenetene ohene sebi ohene kasa obi akwase na nche se Akyeame nko kasa asomese wo kwase otene kasa no na Asante hina Akyeame omdoso means Roman kameka som ye dumienu enti ya bone bedesi fiku na Akyeame bia so eho bia so wo fiku bi odan no Akyeame be se dumienu no nso bia nso sa wo fiku odan no na se fiku we wontimi fiti preko pesem de asem koto Asante hina ni sa anya se ye nkyira adwen a eti se wa hwe na nanom a se edu se adwenche odu manhia na mo kire madwena yifo sole a benkumfo otufo na nhia sipoku na chese wo se one da wo ma no se man hini we so sole a ebia ya bempon we sole a ebia man refo sole am se Akyeame bonsu wo se one da wo ma no as Akyeame ebia jasefo sole bia baafo kantankrachi ya na se Akyeame kwakusu na entwibosi akwa na akofinti ya ka say ene ensebe na wo nso mo na daja ase ano adontin sole na okasi butu aka na se na Akyeame boaten na wo hu se wo mo na da sa yi sa feku na no eti Asante hene hyehye bi oyeye bia no wase ti Akyeame bia nye se wote wo no ya Akyeame kwa you are be ka say liaison officer between the feku ne Asante hene na linki that's it Asante hene beti asem bia firi feku wi wa je se wo Akyeame no ginam ana se wo na wati Asante hene na waka agu na sumsa ene se feku me sole ya na maduru Asante hene Akyeame maba ho sinsi debe e fa Akyeame so na se feku edumienu ni nyina duba akono ni nyina no Akyeame no ebia twetwe bia no ase opese wo ka asem bi e de kire opemso a e wo se wo Akyeame na wotua wano no wona ade to nanim no okoresa sa ene na Akyeame enya Akyeame kwa Akyeame yi obi a wonim kasa wadwiri mu do ni mpanyin sam ni Asante sam woni mpanyin mani kasa uye kukudufo asem na yesi yiwa si yiw dabi wo anen nya wo anen wo dabi so nya wo dabi wo Akyeame a wo dwumadie bi a wo di ma Asante hene enya se wo di nsu obegina Asante hene ni makasa wo de ti ne from Asante hene yire edi omudi ba ko nso no ene Asante hene yire Akyeame bia ye wo hene yire o hwe no kora no sebi o sebia wo hene ka asem kora na bia mfomso be ma wo na wo se wo tisi kwan so tene no ti sabe o kofa obi a wonya badwemba se mpempi obi ye osemechi Asante hene wo chia wan wo ye wan akonua ben so na ate akonua so a afidie so na ache Asante hene mechi Akyeame
Anti and chat Santini wa fidies. Debi. Ya to afumo ya ta. Obi bana sabi eku sabi eson o kan sema potwa ensem fatatia eja yenkas wa kaseti eja yenkas wa kaseti Akyeame na nyoma bebra ayefo na abamra ene mrantie bia sole etwo na kasa yeni hwe ni aka tra Ampa na no asema eba yeye because eba fo wusu amankwa etia wotoso nsia kan se aden na wo ma wano etia Akyeame etimi je ona mbisam se na se wa ma Akyeame di wo ka Asante hini di na aden wo se Akyeame no akasa etia ni ese na se kire no se bi eku se bi eso ena de bia meka se anke yesua Asante sem yehu a empempi na nyensem bia na yetena badwuma yeka ebo kese ni din wom asemo se bi eku se bi eso sentam bi na to na se ekọ Akyeame ho Akyeame na epe kwan akoka che ni wura ne nduro no ma yenyina kwanti na no bo sori case bi mete na ye mesre jejejeje na bo sori wo san adweso hene ho daben no be kan wa asema che Asante hene na wote afidie so yesi social media so kasa etwa chese ekasa Akyeame anim ba heart ewi achi na onu no ho asa be pa chew we what can be e chopa ben chese bebre ni mama asem ba himfia entam infantam Asante hene entam ekofe kuom fekuo ni tiem wie ye de abokyeame so na Akyeame de akoto kase anim na kase nse ne meyi ama momon tena so na mundi enya asem bia de duruchi kase na anim akase nkasa metena so enna ntina yetu committee se committee nko hwem nenne nkrofo bebre ye kwatena nchen na masem adura himfie enko kan enna de wakọ fekuo no makobusa Akyeame ho Akyeame de ko se bi etipe so daye wo dwene kwankro bia per solution bi dia mawo ensem bebre etimi ba esuminya papa yi osofu taba ebe gyo hene se na wo kantam wanti ase eti asem bo no ma etipe so daye na o dwene ho wo mo so bi mo so na abenya amampanyi ti abenya so no be ma aduaben no te so o so le akono wakonya ite bi mete so amefiri ha ya obi abetena so yeto so aba kasa yetwi kasa ni bu ho enyenyenyenye ti Akyeame ne wo ho they serve as a liaison officer between fekuo bi or hini bi umfiti preko pesa me kwa kasa ma kire Asante hene there be how dare you now ujina fidie so etuhu na jina wuram ana wafene se bi ekuze bi so Akyeame Debi sime cycle na chese na Akyeame fekuo so omadwuma no so adi no se osu be di Akyeame e wo se de bia wusua de e wo se wo hu atetesem e wo se wo hu akonwa no ho abakwasem na usua kasa enye se wo nkwa akonwa ho abakwasem impanyinfo atiti obi asem bi ba usua ho mpanyinsem eti akonwa die wo Akyeame na wo bedi sa usua akonwa ne bi mpanyinsem ebia yese na asomasi be swai wasua ho mpanyinsem asomasi medie ko na wo da no no de obi o hyase bia no wo se wo hu ne ho nsem se wo hu kuro ne ho mpanyinsem entam bi ba ebia bakosi entam we ya ba se bia sida yen kan ne sen sitino mo ye ni sei o e ma ni twa ne yenye ni sei so parking kan usua de o ma nananom bi enkokorafo ne bi wo mmerewafo tie mpanyinsem isani yetie kira ye de enim se wo hene betena se na se ni se ye nim se sa o se debi ena form hwe Akyeame de ye o ye nwura mai na afa bobo wo mo hyem no na ye ntu apo Akyeame hene e wo ho ona efikutre tufu Akyeame hene ye wo ba fo kantankrachi o se kwa me kantankrachi na nanda de adutwum Akyeame kwa kusu wo ho Akyeame kofinti ba fo ja Akyeame aten kwa amu aten no ye wo da kompra
yi kura we ye wo kese Akyeame no ye wo Akyeame bonsu na yesa wo ba ko dan kwantanan wo ayina no yi ose boaten Akyeame boaten Akyeame antwibusi akọ agye chamfo mu na Akyeame danso mu na enkonwa ni bi atoto a se bi ko mu nyansi ina ewo ho ba mu satan so mu kwa ahemfia aya na ba fo kantankranchi ni Akyeame kwa kusu mu ne Akyeame hene na omote o ma no kase ni Akyeame bonsu mo ya na de bia nka se mu kwa enewo Akyeame fo no doso omo wo ho pa Akyeame bia wo fiko da se bi ku se bi ko oda no to bi okra Akyeame bua no da fiko ba miensa no etubu enum no oda no ne to bi okra nye fiko nka fu se fiko nkra sa wo nchichimu hweja asese mu nchichimu ina so ewo ho awode da no wo ho sana gente nana aja Akyeame die no nso mu doyie omo nso bo adwuma papa ehia ahofama etunhu ache odo ena afeye akukuoduro ena nwenta so Akyeame adwuma meka yemre bi na ohene ba sampo hene a wobetina so yi onua ena ba fo kantankere tu fo Akyeame no bi sai na yeso muntu ne fo wa sanka be kwa se onua ntia futu ne betu ne dem ogina ho tufo sante hene ka sanso ogina ho so kan bi de sante hene ka bia wose kyereka so ati ada na se eti se wo na adi Akyeame na nche so onua so di Akyeame ne bi ntia se debi oyi ukunu enti na ate baabie sanatie nana medase enda so hene medase se yeton safre wo baaye feku ahodo maako bebre nyina ye no aye ne nkakra saa nyame nhyira ananom nto nkwandem mommo ho ba na bibia enkoso mfama ye nyame nyusu eja ubeka se wo kasa fidie so emma menana bi aseda se sini ka jeni aseda ona ya amuafo manwe hene eye na apia dan kwakwanda ho amuafo manwe hene sabre wachane na echi owo broni krom kakra sabre mechia no na nanom fiyase kona danwase kuntompo ni afade mi ame wofa adonte mi ame na mi ame se ba fo asabre kuja wo so babio eno onua panyini katachi bu abasem na so ya che omo adom asese e de omo ntete ye pa ene ma yesu betina ha ye nya bika na nya sa pa de ankase bieku kwakwahwe akwanka me na ma medi mutipempem eja ye nam ye no omo nam na ebusa eja wada ma we ye den wa kire we ye sei we ye den we ye sei na de bi atubutum etina nkudu ni esane bia so asane bia hwe sanete nana ye de aba besi na sobotwa sa episode maako be se dumienu a ya sua hoade nyina no nipa ba akope ene ye ne tena ase oja ne bre e de to honomo na wonya amre e de ma NYANSAPO kasamfonini ye ne wo a wo hwa wo yi ohene a wo Akyeame a wo so wo hwe bi nana no madaroma ene de ani ahobrase mu ya no ma ya amana ye fe nana no de anim se mutuei ma ye se aboa sansa mo fa ade a mo de kire enti madaroma mo hwense na ye mo fe na mo de buku ato ho ne pen yi twire yi na mo hun se wadam na obi ne ma ne baaye nti kakra bia mo betum bia mo de beboa ama yakora ye ne di nkomo yi wono nso aye ne de na wotimi yakoso asua na wotimi di ato mfonyini so sei wo de ba ye besom na ye de ama no na de yensuo di ataato na eniema nso obi nso gina kamera na chi a wo twa on the calipo opepa into ye ne calipo obechi no ya adawroma ye dum besi wa na ye dum asene amamu nyina mu ene hwemini ene abusia pani owusu aduomi pram so hene wo fa ase ba ko pe eneme
Ebube ne brebe nse ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the program ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya